Uso ma me nkwaye adwuma. So ase me ho ofe. Me kwaye adwuma obi bepe me. Me kan tro ahofo obedi ada. Maybe so you man na me to aso ahofo obedi ada. Say me sure say na many age na me kraba me. What's up? I was saying for say wa. Because what say too much. Wo hwe mani mu a wutimi da. He, mani mu atwiaka. Sese na ye dan wo dan kan. So ma me nkwaye adwuma. Me kwaye adwuma na me wo sika da ho. Anka me twe sese me ni sika bia da ho. Me de hwe na ni wa me dan wo ka wo mani mu. Enti sa me ma no asem be ma yetu adana. Sa papa yi ba ebedan ka. Ana ne ye obi oba be dan wo ka wa bra me me ho no. Me ma no asem be ma ya pam wo frifia. Ya pam so a me bo se brazier. Me bo so oba ne nufu ate egu no abo brazier no. Osane a egu ni be bi ti de bia wa redre no. What am ka cho no? Mami nkwaye adwuma na me peska wo nya adwuma me nso me nya adwuma ye hyedem na sika na ye dan makrampo na gu ho no ma ye di na bi meka ho na mo mebesa ade na ya wote sa na wo hwe manim na me girl na ho ofe na ma nya adwuma wo pie obi bepe me me pie obi bepe me enti me hye unim sa me do nya dia metimi amma wachi obi metimi kra nya sa da sa wo wachi na ma ro me ho ama be ma hofro over my dead body. Enti jam me na nka me nya adwuma. Na me mpesi kan fa me mo. Wonso won jam ma me nya adwuma. E na wo hwe me. Ene wa asem o, me dia me koda. We dey twaso me hwe kwan ya me fa so a me tia dey twaso. Sa me wa hwe de obeye. No wan twa da ne ka me kwagya. Me tu afrifia akwagya. Me kwakota me ka azin ba ko ho. Me me dia me hwe atra. Me hwe mo obi fa mani me twitwi fo. Wo mo tifia nyame buo mo anno e kra. Dede. Na ukojja me dia mewu. Dede. Ukojja me mewu. Bibi be ya me. Me wonye serious o. Wo. Ka sole. Me fa kwan bia so na metua. Ye what? Just am to oja. So na me kan. Say wonya. Ka ji me bag ne say ho. Say wonya o def ma. Say wonya anko. Dede no kumi o. Me na mini o.